pray the prayer which Christ taught his disciples. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. The choir will give us an anthem. After that, we will collect our tithe. For my anthem, and no extra. Every day, you quite for one, and
all the seed you need and will make it grow and produce a rich harvest from your generosity. He will also make you rich enough to be generous at all times so that many will thank God for your gift which they receive from us. Amen. Amen. God bless you. What can Asomdwie Abba? Beloved, our theme for today is a cheerful giver shines. A cheerful giver shines. Onipa bia otse nanim eman oshren. A cheerful giver shine. Today is Children's Harvest. Throughout the almanac, the whole world, today is Children's Harvest. And the objective is to teach the children how to show kindness and compassion and care towards the needy or the poor in our society. The importance of showing kindness and compassion and care to the poor. Then, number 2, how to mobilize funds to support this cause. Ekwanya yebe faswa yebe boabo sika no na yenya bibi na yede a kire wo. Enti ene this Children Harvest give also us an opportunity to also gather our contribution from various sources to support. Contribution from the children, contribution from the teachers, contribution from the youth, contribution from all over the us to support the work. Nia I want to say, and nay a Children Harvest. Children Harvest no ye ni akwanya ye de kire nkwala no ekwanya ofaswa ubehu mmobro wani mobo ana hia se ubehu obi a oye mobo emobo na ye de saa de na ekire nkwala no na na etosumienu na menewo ene yen wo ha nyina areji sika kakra na ye de akwakoboa wona oye emobo na isan se oye nkwala nti a wo de mwanti ne no yen kasa nkyere om kakra ewia yaba yen de no so kakra. Amen. Children, I want you to answer me. If you have something to give, something like a gift or a present to give to someone, whom will you give it to? Me person me bisa say, Momo me, I never hear Dutch for no hand. Che yen che kura. Se o bibi a wo pese o de ma obi a hwan na wo de be man. Friede sei mit euch Kinder. Die Frage eben, was er gestellt hat, war einfach. Wenn du was hast, ihr müsst eine Antwort geben. Das ist eine allgemeine Frage. Wenn du irgendwie was hast, wem willst du zuerst geben? Wenn du was hast, wem willst du gerne mal erstmal geben? Jesus. On the also the Jesus. And why be? Right, das ist sehr gut. Why Wer noch hat was auf in petto zu sagen? So, ich erkläre euch ganz einfach. Was? Why be? So gifts. Our person the ma. Wenn du etwas hast, wem willst du das erstmal geben? I need more hands. Kinder, sag mal was. Willst du was sagen? What can Ja. Meine Mutter. Sehr schön. Why be? Hat jemand noch was zu sagen? Kinder, heute ist euer Tag. Ihr müsst einfach rauskommen. Wem würdest du gerne mal geben? Von eurem Herzen. Zum Beispiel, jetzt machen wir ganz einfach. Hallo, Kinder, hört ihr zu? Wir machen die Sache ganz einfach. What the Bema? What the Bema?
Auntie Linda or the papa? Tatilita. So, as it's so. Or the need of my Auntie Linda. What's what would you have my wine? What about my wine? Unseren Freund. Sehr gut. Du auch? Mein Papa. Das ist I auch sehr told the gut. man, Papa. Bernard, where? Der Weihnachtsmann. Der Weihnachtsmann. Sehr schön. Mein Opa. Opa. What about money? Opa. What's where? Bonbon. What about what's where? Cousine. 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 Unserem Vater. Also, my father. Okay. Yo. Good. Yeah, that's yeah. To us. Last one. Why? Hey, Obe Canada, Mr. Roman in Canada. Meine Mutter. Umuta. Wem willst du geben? Ja, du. Yo. Yes, no, the man. Yo, yeah, that must say. Hey, Ebiwaha. Meine Oma. Opa. Yo. Sehr schön. Meine Oma. Oma. Ihr seid alle wunderbar. Back on Yes, the sir. last one. Wer noch? Unsere Tante. Sehr schön. Jo. Ich bin Ja, wirklich da. für euch begeistert. Mo nyina ase. Na de wo ho ne se wo geschenk na wo de man ya wabobo se din no a eye de nanso onyame hwehwe se obi a onibi obi a oye poor obi a oye needy obi a oye homeless obi a oye less fortune So, ena nyame hwehwe se yemfa man na Das ist- onhyira ye. das ist wirklich sehr schön, was Sie alles vorgeschlagen haben. Aber allerwichtigste im Leben ist, es ist immer gut, wenn man die notbedürftige Kinder, wenn jemand sagt notbedürftige, heißt Leute, die nicht haben. Solche Leute werde ich, liebe Gott, sehr gerne begrüßen, solche Leute zu unterstützen. Wer ist notbedürftig? Kann jemand, wer ist notbedürftig? Der kein Haus hat. Ja, ist doch was? Obdachlose Leute. Sehr schön, Obdachlose. Leute, die nicht haben. Wir haben das mittlerweile auch in der Schule. Ihr seht das immer wieder. Es kommen Kinder, wenn die in die Schule kommen, manchmal haben die keine Frühstück mit. Oder vielleicht hast du 2, 3 Brötchen mehr. Du kannst auch von solchen Kindern auch eine von deinen 3 Brötchen auch geben. Würde der liebe Gott das auch gerne segnen. Danke. Enti se wokọ shule ne ma owot swai oro ewo hɔ a na wotɔ aduane a onko a eni wohwɛ onua na oni bi na wama ɔno nso bi adi. Zum Beispiel, wenn du in die Schule gehst, du hast 2 Euro in der Portemonnaie oder du hast Taschengeld und du kaufst was, dann kannst du auch deine Kollegen, die nicht haben, auch ein bisschen ein Stück davon geben. Ja? Solche Sachen begrüßt der liebe Gott gerne. Das sieht Gott sehr gerne, wenn ihr das tut. Enti mo kwa mu hu obi a ɔwɔ that ayina na maboa no. Und wenn ihr Leute in solche Situationen seht, dann versucht euch, von eurem Herzen die Leute auch zu unterstützen. Ja? Tante. Patro me so me de kakra me won se ne ene ye be ya pe no na uni sika no agibi wo nua na odi achi ama na ye fefefe. Amen. Amen. Yeda mo nyina ase. Abusuafo Danke für Zuhören, Kinder. yeda mo nyina ase. God is merciful to the poor and the needy. Say ya kind chro no a right from the beginning, God is merciful to the poor and the needy. Jesus is also merciful to the poor and the needy. And Jesus imparted this into his disciples, and he wants us to continue. Kind of Leviticus chapter 19, verse 9 to 10. Or say, wodo afumpa jabi ema owo ana mobro wani na omra medi. Yesu nso na o ahumobro e de ma ahiafo. Da no eso sikani bi ko Yesu nchen ko bisa ne se owura
den na menya ne manyada nkwa na Yesu ka kire ne se kokoton ne awo nyina na fa ma hiafo na ebedi machi na ja se Yesu yo bi a na ono nso odwen ahiafo ene mobrowafo na otoa so imparte nso ede manasuafo no na aba beduru sei na ohwese yenso yentoa so. And who are the needy? Ya can say mobrowafo a omo ne hefo. Those who are hungry, those who are naked, those who are sick, prisoners, strangers, orphans, and widows. Ya can ahiafo ne hefo na mobrowafo omo ye nyanka omo a sabe ye from colleague no mo dada bonten no erade hwe se ebehu omobo. From the text ni aye read ye no ye nyina ye nim Yesu Christo shira pan also 5 loaves of bread and 2 fish ema enipa bi na komode won Yesu preach here oyen senchani bebre. The Bible said a lot of people follow him, but later he saw that they needed food to eat, so he had compassion to give them something to eat. Na enumu ena all pay bibi edi amawo. Just a little boy na lunch obedi pan no kete na wo no ana wode ma Yesu na Yesu shira so ena ye bebre nanka obetima conjure miracles from heaven nanka wode afidi won, but he rely upon this little contribution from that small boy ena wode ma wo tikitwa bia ensu kete no ena Yesu shira so na wode ma wo nyina enti ohwe menumi enu se yade kete bia ye wo no yemfa ma ahiafo na obisa se what to give. Say more for the needy and the poor. What are we to give to them? It could be in cash or in kind. In kind should be something like food, clothes, toiletry, even love and time. You can give your love to somebody. You can even spend your time with somebody. Yes, sir. Obeboy bebre. Osan bisa say how to do it. Say uhu say nkrofo na opese oboa mo akwan ben so na abefa so obeboa wo. Enhwe ontade na washa tokru damu no. Eno na wuyidi akoboa obi nhyira nim fo ade. Ade a wo mpen eno na wode komo obi agyan. Se sika na wode ma hibibi efiri wo mu nafa ema won. Na mama ade a eya de bone de uhu sa ahiafo ne bia ana mobrowafo ne bia hwe na one found etoso mienu. When you are giving, your giving should be a cheerful. You shouldn't give mournfully. Say wo man so so manim firi wa kumam. God loves a cheerful giver. Oh ya dia mo bi na wa muna na wo ya emfaso ni so ana compose ya show se koye na wo ya emfaso ni so, but manim firi kumam efiri kumam na wo ya onyame obeshira bebre emerinti omwo ne ma bebre ombenti be se metwa so. What are the benefits of showing love and kindness? Anytime your heart is set to bless a people, God will bless you in the process. Tembia, oya wadwene se ubeshira wo bi e wo se kwanso no hunu se erade obeboa wo. If you were in need, wouldn't you want someone to help you? Se won so o hia de a na obi boa wa enya wo da na. Se wo ana wo ahokyere mu na so obi boa wo na ebe ye wo de de a ene erade hyese menu mienu yenhwe. Always remember that those in need are Jesus in disguise. Say nkofo na aya wo hu om se omoye mmobo no eto de bia na eye Yesu Kristo ena wadane ne ho saa mamenka ne saa se wo hu se nkofo no mmobo a waya mawurade abusiafo ade we muntie me pa abodamfo na mo hu mo a omukitekita polythene bag no wo mo anta anya wo na bebiri ya bofo anadwo a wadan bonsan bi de aduro beto kwana no opuna no se
ade echi na wutia so a na wabubu a se nkrofo no nyame soma wom omoba na nadwo a wada na wa masa de so tinema ekitekita mo no they are your goods, they are your fortunes. Nti mu amu ho na mo ye wo no munyae enyo mu nyina na yabodamfo nyo mu nyina na yabodamfo ye kurom wo ho bo ne bodamfo bi aba ho unim ba bia wo firi omonya bodamfo bebre yabofo bebre nyame nkrofo enti nyame timi ye ne ho o disguise ne ho in that way eba na ohu na wo hira na awrade nso obeshira wo bebre. Hallelujah. Yetwaso and now what are some of the benefits? Say yehu say mobro afo mobade na besi. Number 1, the sacrifice that pleases God is to do good and to share what you have. Anytime bia wo be hu say nkrofo we mobo no, the only thing that pleases God is to do good and share what you have. Say woman say nkrofo ni bibia the best sacrifice from your heart. Now what touch the heart of God. Now anytime bia will be must say kwan we so no. Oh, you invoke the visitation of God into your life. The presence of God. You will encounter the God himself. If you doubt, ask Solomon. Solomon eyi bibi free ne ho kobo afore ma nyame tie ne ye. Na anadwo no a Bible say onyame appeared to Solomon. The appearance to Solomon changed his destiny. Solomon no onye obia o. Solomon no onye obia. But anadwo no a na for bo so onyame ani no. Onyame yi ne ho ade kire no. Na o kan say Solomon me ba soro kan ya wo pe na menye ma o. Na soro serade me hia hwe ade me hia eden nyansa. Na nyansa nyame de ma Solomon no wo so ohini bie ni ho obeba ene ne awaba a obenya bi ampa nso bepim sabere Solomon nyansa ebi nsida me yimpa yesre urade ma wo se emra ye boabo sika no wodan mu ha ne yeda kwabo hiafo no ne ya wo beyi bia no urade nyi ne ho di nkire wo. Oh, amen isua. Me see, when God appears to you, your misery disappear. Se urade yi ne ho di kire wa ho ye hia no efiri ho. Se urade yi ne ho di kire wa wade mu a aware no esesa. Se urade yi ne ho di kire wo sikasem sesa. Urade ne ho di kire wo awo ba bia wo bia tebia no esesa. Me yimpa yesre urade ma on se wo beyi bia boa nkrofo no. Urade ma on ne ma nyina nsesa. Oh, amen isua. Hallelujah. Okay, Psalm 41 verse 1 to 3 now. Onipa bia oyi bibi edeboa ahiafo no. The Lord rescue you when you in times of trouble. When you give to the needy or the poor, the Lord rescue you in times of trouble. Hina no wenim se obi be ko trouble mu. Ti masemi. Owre bia pon adwuma a wokofie. Na owre na oni krata. Na efie na wotimu no. Papa bi ware broni ewo ho. Se broni no oburu no. So ye ne den yo. E na broni ni twa akoti. Ade ma no. Na kwa ne hu se koti be ba no. E na ofa window mu no dwane ye. Ti koti ni dura woduru a na fe na kwa no so apia okwadwuma. Nti odi mirika a okwanim se ono na aboro no a odwane ene ye moan. Chese ye moan no ide akoekoe no. Wo be bro krobani. Amuno mo ha no mo prepare the documents a chese ye ma no so ede na kwa no. Na se obroni no se na de bi na wade bre no ba bi a ye de ne kwoto yo. Se den no se fa musu ko se den yo oba be ma ne baba se okwa won ko se den no be pie ho. Opie ho a enye ne kuru no a ti de meka no danon so so a ade ne sie ne fan se ene ya esi Monday fan se ha na krache na ba sori a ye se asoma me kenche yo Ukraine fo iba ye ya ye mpe ne ma mfa ma won no na brant ni ko yi ni suit on share kurada no so de kwa akoboa e na wode kwakoboa he enti obi nim de ye ya broni ni be pie ho wonya pie wo se da bi nyo no
ɛna nyame yɛ na dom a yeyi no a wɔbaeɛ ɔka ase nyɛ ɔno ano ansa ne ho tɔ no obi nim da bi ɛbɛda bɔne ama ho obi nim da bi ɛbɛda bɔne ama wɔ kurom ha but onipa biara wɔboa mmobroni naked oboa obi a oda degya oboa obi a woni bi enya abrochire hanko sɛ yɛ Ghana sɛ yɛ he baabi bia no da bɔne Awurade yu firim mesrɛ Awurade sɛ enne wafɔ de ba a wobɛbɔ Awurade mu no da bɔne bi ama na sɛ da bɔne bi bɛba Yehowa onyum firim oh aya na me ni so ana yɛ nte ase ana ɛkyerɛ sɛ dɛn ɛnyɛ hɔ hallelujah yɛboa de bɛbiem de si the Lord protect you and keep you alive Emma Awurade ɔbɔ ho ban he gives you prosperity in the land Emma Awurade ma wudi yie ɛwɔ asase a wo mu so the Lord rescue you from your enemies obi nim ɛpɔ bɔne bi ɔbɔne bonsan no so abɔ wɔn ho but anytime bia obeyi bi nso de abo Awurade ana obehu sɛ nkrofo bi mbɔbɔ no so ɔbɔnefoɔ ne bɔ pɔ bi fa wo ho se deɛn a Awurade ma ne nyina da bi da me say sɛ wo hu mɔboro wani mɔbɔ saa deɛ na wo yɛ no ɛsane wo firi bɔn ɔpɔ bɔne so obi wɔ ho adwen bɔne ɛka obi nko anaka bibi ato ɛka obi nko ana wayɛ obibi sɛ nka bibi nto a sɛ wafɔ de bɔ no Awurade ayi wo firi sɛ nneɛma ne nyina mu afɔrebɔ no me say ɛnyɛ ne nyina na yɛ sika ebi yɛ ɔdɔ bi a obeyi akyerɛ obi ebi yɛ wo mmeri bi a wode boa obi ebi yɛ sɛ nneɛma bebree na woyɛ sɛ nneɛma we a nhyira ɛwɔ mu ne bi ɛna mebɔ yɛ ka sɛ wobɛhyane a shine no ho asɛm ɛna meka the meka tu ne awie ɔsɛ the Lord nurses you when you are sick and restore your health empo sɛ yare ɛka wo na woda hɔ a saa deɛ na woyɛɛ no ɛma Awurade ɔsaw yare na ɔma wo ho ɛtɔ whoever gives to the poor will lack nothing but those who close their eyes to the poor will be cursed oh my God whoever gives to the poor will lack nothing but those who close their eyes to the poor will be cursed nea obwa ohiani nea obwa mobrowani no trosem se ehia no na bra bomu da ewo mu be den se den na so eye den Awurade be bie kwan ama no na mo ni o hata nani ohun so wo bi bre ohun so obi wa ho kire mu na wo mie nani se omwa no Bible say no me ebeka no Proverbs chapter 28 verse 27 I want to say asem no ho your children will be a blessing nea oye no nso no enya wo kwa na nhyira no beba so nhyira no bɛkɔ o maso ona na nka nso anom so enipa dodo san na wadam ha o mo pese omoma eye nhyira oh pejansa mehwe obatan bia pese ne bai den ediye nti sɛ o pese obaye nhyira de a ene mesra wo hu mobro wani bia boa no hwɛ wo fie hɔ hwɛ bro no so hwɛ abɔnten hɔ hwɛ asɔre dem ho a ne yɛ be ne nyina sika be nyina de kwa akɔboa sɛ nkrɔfo no nti sɛ woyi bi na de boa I'm not what should I say me enforce me nka na mo me ka no kura wo mu na akyerɛ wo sɛ woyɛ biribi sa Awurade emani hia wo da bi da na Awurade ɛboa yɛmfa mienu atwa to you loan it to God hallelujah obi bia wɔyɛ saa de ni bi no wɔsɛ wɔde fam Awurade de ka sɛ obi ɛde fam Awurade a oyɛ obi papa wo boa wo bi a ohia ni mo bronini a Bible sɛ wɔde fam Awurade you loan it to God da wani mu twan wo de obeye bia da wani mu twan wo na sɛ wayɛ papa mo bi a Awurade obɛhyɛ wanan mu na etwa to wo say you store up treasures in heaven oyɛ saa ɛma wo hyehyɛ wadan mu die ɛwɔ soro wadan mu die sɛ mo kai mamo me yɛnhyɛ adan mu die wɔ asase so baabi a nkran na ne mfɔte bɛwe no na mo yɛnhyɛ adan mu die ɛwɔ soro na onipa baabi a wadan mu die wɔ no ɛhɔ ɛna wakoma nso ɛwɔ da ubewu no ana abehu sɛ trosem sɛ unyuma ebedi wachi sabi oyɛ dan a yesi nyina yɛ de begya hɔ kasa yɛ to nyina yɛ de begya hɔ but ade a yɛ de bɛkɔ a yɛ bewu ebedi anim a Awurade de bɛka yɛ no sɛ wo papa a wo yɛ no Awurade ɔde ka hallelujah na mete ne bi efiri soro sɛ enhyira na ewufu ewu Awurade mu na wo homre sɛ yiw na wo be home afiri won bere mu na wonyuma bedi won achi
Say you we ne bedi wachi. Nipa do do sen no pese onya credit e wo heaven. Pejansa me hwa de. Adacho be kọ no ne di wachi. Adame ko soro ho. Medi ma chedi make it sa chede na ye kan no eye say nnwuma we. Mesrew emeniti me di besi a. Wo koi. Mmobro wani bi mmobo wate. Na bie wo nsem ema wo. Na wo yesa. Wo be hyerɛn sɛ hamache nsoroma. Wo be hyerɛn sɛ wia na Awurade be hyira. Awurade nka mo ho no no mo. E wante na ne mo nkyerɛ mo. Na ɔmoa mo na mo kɔ mu nkɔyɛ ne amakan. Put it into practice na mo hu sɛ ne ameka me boa ana sɛ me moa. Awurade nka mo ho wo Yesu di mu. Amen. Yo, ya to asom no so. Hymn of trust. But what you say? Hymn of trust. What you mama so mama? 494. 494. Mati kwano uwohi Nika aya ni ayonko na afe Iwapai Nika aye ha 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 se repewu me dofu pa boni ama mahabere se intibra beji ni kwa ena na ujinidi. Amen. Ebebo yamfore edikan ewia na yama nkwala no atwa som no so ansa na yatie enkaebo aforebo edikan Dumine minyame dummi obatenya me dummi ansana ma o dumine minyame dummi obatenya me dummi ansana wa o madiswa nina dausu every say minyo biara o me mobo this one in every time in your mirror, this one in our house, every time in your mirror, oh, me mama, oh, no, for it, Shirami, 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 oh. Mini yamena mini
Yera mo se mpamcho mama maya nsori enko mama ya moa mofrano na wonye harvest no sisia ne adrusu ne jama children service for no na watu adwumadie no so ye nche ebe pon sisia na ye nyina yakọ eda mo se Erade Asomdwie nka ye nyina. Children, Yesu fie. Enso ase dede ne ya doso. Yesu fie. Children. Children. Good news. Asempapa. Yede nyame ase. Empanyifo. Ye maame nom ene ye papa nom. Adofo nom a ye hyiamu ha ene. Yeda mu nyina ase se ene. Maba ne fefefe eba beta children's service echi. Nyame nhira mu bebre.
efe dru so no ye be frɛ yen chair lady ene yen chairman ene ote eponiti na yasan afrɛ yen chairpersons no ene the supporters obia me pacho wa ebia wanti wudin no o ma unsa so amefrɛ o na bo udin yen chair lady for ene no eye ye nua maame fosua chairman eye Albert Into yes our co-chairpersons yen co-chair ladies na eka ho no eye Laila Denise and Dorothy. Me pa mo twa hanye din kakra maye. Ye wo Aiden nyame wo ye ntem a yesre emso so okache co-chair man no ho. But also enti se ne ma me beba betene mama ne de a. Aiden nyame ena Brian me patrol won so we chairman enti patrol better yen supporters na ye wono Bernard Mordecai Nana Apia Kezia Derek Louis me come when you na preko se na emre no ebe ye tietie mama nti ewi a na ye de nsembo kese ehye omu nyina Louis Spendilove Papi Ellie Delali Petra Love Nidromo Delali Kupalo Mina Tamara Gloria Fernanda Linda Nana Ajemai Ohene Raphael Beyonce Emanuela Laurentia Tete Benis Akosia Nestina Isabella Emmanuel Chris Enna Stefan Enti mpachon kwala mabubo mudin nyina no mo de mo betina bebi a mote na ye besa awofo no se mo fa nsembo kese ma mo frey ye damase yen chair lady ewo bibi kakra obeka owia na yen chairman nso aka bibi me pamucho munya abotre nya samu nte de oka no Hallelujah. Listen, did you watch it? She would say, "We put a book, time, and the back said, Amen." Matthew 28, verse 20. I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Nyame Asomdwie nka ye nyina. Yemre no ekọ ye ne ntentem se na ebe ya
bibia be yententia ye cheledi wakasa odinyame asem akasa kire ye ye chema so akasa kama ye supporter isi so akasa bebre ye kasa obi e ka ne de maako a emreko ebredu ese ye ba beboa oyefo aka bebre osi ye yisika ni bi ne de akoboa ehiafo ye nuanom ye maamenom ye papanom ebi mu gu akire o obu aka ne akro ohu bi da obi o hatare won hyebi obi de ne nasisi fom ekwafuom yesika na ye beyi no ye de kwakoboa sankrofo no osese moye a yesu so obeboa ye ebra adwuma ibe 20 euro na odi aba beboa ye mofrai afarebo na ye fefefe na wonyame so ahyira o ye hwa afi free January besi satam ya hwe nipa o mawu hwe o ma ye nwom biem na so mene wo mienu ne ye busua so obi mpo afiri mu a na nyame ne pe nyame ne nim ne enti a wa fresa nipa no na wote ase no ibi nefa boa se wo nyame onhyira wo no fiefo nyina ose yesu ti ne ho mayen de isha sopa mayen 20 na semna nyame hyira esi yese mo nyase ni yesu 20 euro yesu di ne ho maye teacher for mu nyina obi anfa de ehwe mama for me twemo ai chaye o nyame hyira mo ate na semna nyame tum nkwandam o nyame mamukuru atum moda mo nyase ni yesu se opa ne ho echi oh na obre nyame wo bre ne ho ase no done boa oh nyame nhyem na mu oh yes ose odina emra no so ejamra no so ne yedi no no dodo oh ne dodo na tamfo fumpo ochichi o mere ka ochichi onyame hyam wate onyame ntum nkwandam onyame mamukuru watu ntwada oseya yes sinanso oh ma bro 10 euro ebia na we need 20 now what 10 euro sorry fabra no nyame be hyira o onyame so ma ukuru watu ntwada 10 euro 10 euro oh na so oh ma bro no da nyame won hyira mo ate na oh rima obi oh nyame shout 10 euro oh na so oh ma bro no da so na oh rima obi sada osi yaboni na mu wanko ye o anka ye de ka ye sasa ye be banyame na ase oh na so so odo ye ni ti odo ye ne ye mofra ye ne ye busua nyina oma oha obi ama ye so oh na so oh ma abro kaka o muse me padi etina corona e ba ye 5 euro ebia na we need 10 we need 20 5 euro for be nyame ase so nyame wo mi osoro fensere ma wan e mo friend mo nyina obi an kwaje 5 euro mra oh na so oh ma abro oh nyame wo sha mo nyame kase wate oh nyame ntum kwandam
onyame mi oso sanse mama onyame mamu kruwa tunchanda onyame mamu nti wa yaw onyame masiri empie obusua ne mu oh na so oh abrohu oh nora na oh onyame wo shira mote ebi na wo tuiro wani robaje shira ne bi obi inside oh na so onyame shira moy oh ma rohu anodas na oh ri fama tum onyame shira mo mo bibi shira mo friends Sana onyame tu kwanda mwate ona so oh akuma wine onyame shraw oh roho no das now rima obi sana aya na yebu ye ho se hwe fi January besi satami adwuma mu aye wo hwe nipa omunya corona wuye wunya bi wanhu adentia aduro na nke ne be ma omo wuye na nya sa aduro na de ma ona ade ho to wo paracetamol kuro ya na awye na ade ho to wo unka se sa nya me bi abasa bi ene tane hwe wo ne wabusua so a besi sa atami a woda so ti ase moje edi afusane tekna da bodwem sa nhire ye ma bi mpa mofra no emofra ni nya mama nya me hirawo de wo bia emofra ni nyina mo so ne mra mo me gina na ya papa mo mpa ya mamo ebi se wrade dom dodo oh na oh rima abofra bia so ne mra obi sada Ose Sanya ubo Bema Nima Kwa Oh nyami shanana Sawoya Dala come Dala come Sanya ubo Oh Enshansu mumpe Bema Nima Kwa Sawoya Mami Sone Yesu wo Ichena matna Dana Ipa chomo me fosika weye So Mama ye bo fufro Aribi Eneme nyahwio Ara Pami Onyame shani ya basra mama fre Oya Mami Me pacho oyafo bebo mpan ya mama fre ya maye na odi mo fre asie Yesu magam enye mo fre nyina ena ebi etatuti ase ye mo fre wa hwo mo so abo mo ho ban wa me anti atenka boni bia mfiri mo fre ho ye ne abusua e mo fre ko school e mo fre wo ademu classroom nyina timinya corona ne ya quarantine wo nyina wo mo fre ti ase adentin umisa ho se e de na me de me abofre wada so ti ase aya basa kesie bi basiri nyame a wo bone ma ho ban na ahwe mo fre so mesrao fa mo fre hye Yesu mogam na bo mo ho ban ye wi ane abo mo so afore na awrade ahira mo fra no amen Amen. Obama ya bomodi ha no mra na ampabo ne bi enka no ye bompaye mamonko awrade ye bompaye e ma wo ma na no kan se ye ma mofrɛ kwan na wo mra wo nkyɛn ma yinsi won kwan na yenu mu sei na osoro aheni eye won dia woni mbotaye nti a wo mankwala yi e ba asase so na ne ehu wonsa na so de wo de duo mumu de awrade e kyɛnsa ye mpaebɔ ne se ne awode ma mofrɛ ya wode ba wiase se obi eye na adwene se o diverting kwala yi e won destiny ho a Yesu moja nka nanim a kyerɛkyerɛ ni bia mofrɛ be fa ne nsɛm obe na adwene se o dane mofrɛ yi hyɛbrɛ de Yesu moja nka nanim awrade onipa biara obetena ne nsa wo mofrɛ yi so wo kwan bɔne so utumi ensini kwan wɔ ne ho
na nyame se ne onyi kesiye ne maniye mu no saa na yesrese radu be nyima nkwale enyi kesiye ne maniye na mo ho abamfaso amasafo ene oman enyina yimofrei efri mofra bremu enyarewa mu yimofrei efri esan ne amane mu akwale bi a wo botede ma na yobonefo no ani sano me bompaye wo hu ne awunyame wo beye nti yesu wo no pe na herod fiase se ngenkuku mofra nyina nanka ne awo so ma meye no eto atwa ohu joseph fitiase to an adwin sen ko be stop no se bibi to me bi pese was stop nkwalai nea opese waya yesu to me sine kwan e wo yesu dinimu no power can cage your life. I declare from today onwards what the Lord has said concerning your life shall surely come to pass in the name of Jesus. Amen. Nyami shira we na wase ebred tata me pa cho fa ne bra ye nwe ba cho fa ne be gina so do na ba je mpa ko fa nko ba cho fa ne bra nya sa me wi ameba ho me pa cho ebredu se ye ye ne de bia enye po ne ye bo efe me na me sra se enka oba 50 euro nyi uba enyi uba yi obi ba every 50 ko se 5 euro me pa cho what the coins ba na say on respect ya da president for the gina ayo ministers hostess lawyers o me the gina hai enti fasika emu odru na bra be yi wom mesra wa o say sania wudom me oh dia wo bia fa bra me so me do awo wa sedia no so machi uya mapacho mami hunya mishrao sania wudom ya yana makuma kumusala na famani so me so me do awo wa sendia machi kwa sania wudom me so me do oh me say you obi ba wa sendia no so oh majikwa Yesu Kristo onyi yenyi no me say obi ango tenase oh mama nyasa majikwa Yesu Kristo ayenyi ubra emisem oh mama nyasa o ye bomb so afori o wia o ba kwa ne jase wia na finyame animo sani awoda wia o ba kwa wia na finyame animo nyame shamo anya hwe fatum ne yi no oh enwia o banko sani awoda ena na kwa wa ho mi so mira awa majelianos akaba ku ho me pa cha akaba ku akola ba ku ha oh sana waka chire 20 euro from bama yi no sani awoda mi but how this cannot tumana me pa cha munyina fatum na munyino mama fatum na yi no nyame shira aja kwasi fatum maya de me ba to aka teacher for gina honko wo be ba me lai but what the fatu me ma price but be ho na for many so be ho wo de me but 20 oba ko ye 20 euro me but 20 nidium teacher for mu here oh mama ya juma Yesu Kristo kami uya fatumensam mi ba cho fatumensam na mi usa 20 dabi fatumensam any dina 15 dabi 15
15. Mama Stella Pia. Mami ho. What if I follow me? And so yeah, and so yeah, I got 20 now. So oh, when you miss them, I can't me, yeah, and you make me pacho, me kuma de tayaba. I can't 40 pet, 40 pet, or the 5 for ba, I got 35 for pet, I got 35 for pet. Oh, Tante Linda, oh, my Jim, yes, my 35. I got 30 pet. I got 30 pet. I got 25. Nijina. Hey, Macao. Love way. Oh, Namiri. Love Macao. I got 15 pet. Oh, 50. Oh, mommy. Go one away. I'm a fan. I'm in Slough. I say, oh, me, I got typo. Oh, Manico, mommy, oh, mommy, I'm in Slough. One of me, uncle. When you're in your cassia, I got 5. Say, Miriam. When you miss Ramunina, dear, will ye be at the before Kuala, at the before Penny, at the before Bibia, a free appeal, a Cosia. When Yamino was Shira, I will be to Menomeno, Sabasri Yameno, was Shiramunina, Sadia, Namusa first train, and I say a cocoa bon, our Ghana near Catcherawaha. Onyamishira and yes ready amamu onyamo kasia wo Yesu Kristo di munti amen. Mami fo no so person mo mane harvest king and queen. Mami fo no it's where they yasram 2022 harvest king and queen. Me pa chon to fe no we fa bra wo de 1 euro ba no abetena so no age to fe ba ko 1 euro wo betena so no age to fe ba ko ye wi ani ahead oba wi ni. Any challenger? Yeah, power where 10 minutes per 10 minutes per. That'll be 5 minutes. Harvest king and queen. One aba. What no oba na mame. Mami fosia for 1 or 2. Never je. Ah, nyami shira betena so fa to besi so bi. Hwe. Wo so wedding hene. Betena so bi. Obi betu anu aso de tena so. One day 1 euro ba betu mami fosia. One day 1 euro betu mami fosia. Brian wo. Kwaji 1 euro bra. Oh, 1 euro po. 1 euro. Ubetu no. Fatuma ne be mami fosia wa 2. Sorry eh. Aha, mo fa na tofe man. 1 euro. 5 euro. Sorry I wa 2. 5 euro. Mami fosia 5. 1 2 5. 1 dey more than 5 over. 1 dey more than 5 over fatum netna ha. 1 euro tana na je utofi answer. What the 1 euro ba ha? No atana no aje utofi. More than 5 euro. 1 ebetu no. Eko 1 5 euro. Harvest key. Wa mo hwe ye. 5 euro de ya nyintu. 1 5
5 euro ya nyintum 2 5 euro ya nyintum hey ozu dia na 1 euro kwaje utofi wa but o dia na ya da bia so the more than 5 oh when you 5 na oteso no abete 2 maami sorry abete 2 1 euro 10 euro 1 yako sinasi 2 10 euro fatu ana beje utofi betu no beje utofi 1 abete harvest king 10 euro ebin sida na ebin sisuda ya nyintum 1 2 10 euro 50 wabiatu fatum kwa udi 1 euro dia kwa 50 euro 50 euro onyame shraw 50 euro harvest king queen harvest queen ohima so de fata kwaje utofi wa ha 50 euro 1 yeah come on 2 50 euro 50 euro me pacho ya say 25 euro la ya tuo but na say 25 euro maami fosia odi ohima no ya de kwa 25 euro ene challenger 25 euro 25 euro one to mami fosia one to mami fosia one to mami fosia one to mami fosia obi tu nana mami fosia obi tu nana let's get it. Me bancho obi di bibana obi di bibana mi shushe misika mi hu misika obi di bibana 25 me bancho 25 obi di bibana 25 me di 50 aka 40 obi be chona 40 euro 40 euro obi be chona one be 40 euro no whenever 50 euro 60 euro 65 70 euro 70 euro harvest queen whenever 1 2 quarter 3 Dabi be bacho ya usu no matiso obi so 100 ba ya di ohima ni se no Bernard way because usu wo ba 70 euro 70 euro the fendi ma esa ya 100 me bacho mo for me count 70 ni swa esa ya 100 gina ho ohima the 100 euro na fe 1 70 euro of a kwasi wo ho 70 euro 2 quarter 3 half move up is also 100 eko obi bana ubetunu anadi bi beka ho obi ba won ma me yam hyase no 1 2
music. Oh, me show me person me music. Me 1 2 €80. Maybe 20 count I €100. Maybe 20 back on one man I €100. Me ba join me 20 ni o me di tum mo hwe we 100 me sesa ba jo bi me sesa ma me ba ma me €80 ya de se say there 1 2 3 yo harvest queen of the year 2022 aye Mami Fosia. Oh, me ba cho mama mpae man. Mama nsam. Mama nsam no na fatana dodo. E fatano. Na achade e beba nyame ya adom a Sunday. Ya de ode de mana ya de beba dem a ama obi ahu. Ya be fra ne kente kabane slit. Na achade ya kita no de aba be twa ne ho. Efi so no na awi ni. Onyame hyira mu nyina. Bia oyi bi ade boa ye bia. Erade nyamo kase. Erade ntumu nkwana mu. Ewo Yesu Kristo di mu. Amen. Yo, ya bompaye embre ne ko na momfa nche yen. Ya da wase nyame tumfo. Ne ayeye nyina aye wadwuma se na be ye mu betre. Mempaye bo ne se na wasem bae no. Otse wanim e kire Solomon mra wo bo wa fore. Mra wo ma bo wa fore a wo koi awurade wonam abofra kuman so ne ne obi yi wadam abia yo ho adi kire no. Enim so yo ho adi kire na awurade wo se san hyebre. Wo ma hyebre enye papa awurade eyeyie. Wo ma esu edane sere. Wo ma nim guase edane anonyam hye. Na wo ma mpegya eba wo maso. Ma o may and testify what God they have done right now in the presence of God. Na awurade emfa anonyam hye emma. Era was se wetie yen obi a woji bi obi a wanyi bi nso e ka obi na nka obetuma na nso bi ni ho erade bokwa ma obi bia a wodan dua mu ha na dai be basa no omanya bia yiwaye era was se wetie yen wo Yesu Kristo dimu amen ne adru so no teacher ni ba ko be da ase owie pa na yetie nkai bo na ya manhira na yakọ ye promise emmo ye ntre 20 wadam ha ebe ko sisi a monfa nche teacher ni ba ko be da ase na etie nkai bo na ya pon me pa mo cho mo kata mo ne ye mom paye ye da ase ye da nyame ase ne a ode aba bedre ye da nyame ase se na dai wa ma wiem aye fe mayen na ene children harvesting so aye very successful eye rade na aye na nso ye nipa nso ya ya ade bebre aseda ne koma nyame yenra ya bankese ye pejao se ne wa ma bibia aba asomdwe mu wo Yesu din mu ye de aseda edi ho koma papa sofo ne mpanyimfo se ne dai nso omode adom ye na mo franso ya be kire yen krache powers wo ha ai sa na ena ene ajanom ye wo fanom ye uncle nom ene omo nyina mo beta ye chi sade echi na mo alarm ba na eye Asomdwie ma Congergation children's service any harvest committee e what children's service any a teacher for ye da mo nyina sio nyame nhira mo amen Yeda children's service a teacher for nyina ase yesre erade enhyira ne nadom se enkoso enka mo ho
Awurade nkɔ so nhyɛ mo den na ɔma mo nimdeɛ na momfa ntete yɛn mma yi ma yɛn. Yɛda mo ase papaapa. Amen. Asomdwie nka mo. Mede nkyia efiri asafo mpanifo nyinaa ene ye papa sɔfo nom ɛhɔ de mam. Papa se ogidi se adom nti ye nyinaa ye ho ye. Na sɛ yɛto yɛ ni hwɛ ɛsoro ha ye hu sɛ ye papa enka ye ho enne. Dwumadie na bi de na kopie Oslo abonten so a ɔne ye nuanom a wɔ hɔ nso ɛsom. Ɔse yɛ nkɔso nkae ne mpaebom sɛ ɔdomfo ne bɛdom no na ɔde no bɛsan abrɛ yɛn asomdwie mu a ne ho ma asɛm bia. Amen. Na wɔtwe mu enipa dodo a ɛba efidua mu ha yɛ 161 enkyerɛkyerɛ mu nie. Emema ba yɛ 36. Ema eba yɛ 54. YPG 15. JY 29. Children service 27. Yekambo man yenya 161. Yesika Amen. Mesere munya so na muntie nkaibo a edidi hoi. Senia emri bi etwa mu yema announcement se emri so na se ye beko odo didi a ye beko nkasa ho a ye nyina friend speaking. Nyame ya dom a your next speaking no be start on the 3rd, on the 4th, on the 5th. Yesere mo nhyɛ ne nso. Papa ni penifo ebetena ase no matwen obi a opese okọ communion a November mu no. On the 3rd, on the 4th, and on the 5th from 2 o'clock to 6 p.m. a October mopamtwa mo nhyɛ ne nso na momo modern brankasa ho ansa na mako epono ho adidi. Me patron kabo a edi ho efri ye nwua ba Mrs Comfort Boa Mabafi oni ni nwua ba ma Mr Michael Mensa a ye nyina frɛ ne bra ata omo ma me Thanksgiving service ebeba so 23rd October a ye na wɔtwe ye da ye nimu ye oni ni nwua nom brother Kwadwo omo ni omo busuafo nyina srɛ sɛ adɔfo ye nyina mfa ɔdɔm ebom ne emetae omachi aye na wɔtwe a ɛda ya nim ye na omuntimi enkata ommaame achi kra megidi sɛ nyina bɛyɛ ne saa ama na yɛ fe. Harvest committee menkai asɔre mma nyina na yɛnhyɛ ne nso sɛ ye main harvest ɛbɛba so on the 20th of November ne sɛ nti sɛ de yɛ nyina yɛ nim no asɔre ba bia €800 almost ebo monka yes 20 euros mpo na wobenya ansa na emre na duru a bo modern ne bra omonchen wachire ofa sika ne bra om na ombema so receipt ento ankosi 20th November ne bedru ho no nanka yatimi atua €100 na wie impanifo se me nkoso nkai awofom amwo asori dan mu ha nyina say ye ma no German and English service Consider no pabia no egusu a ekoso yenkai yemma empanifo no yemma omo na omo nsori no omo nkeka omo ho no omo mra asori dem ho anopa from 11 to 12:30 yesra mo bebre Yedada district weekly prayers enso a ekoso every Thursday from 7 p.m. to 8 p.m. I was Zoom so no ebeba so na watchi a eda ye nimu a ye Thursday ye di ye nimu yesra ye roll call
papa se osre se asori ba bia enhya ne nso na onkai se obeba zoom ne so na yabo empire se de be ya yebeye nshira nanu achi no Hamburg yetimi aba in our numbers yesre monkai na momra zoom ne so emebo empire ena ye Friday nso so prayer encounter fidua mu hayi 7 o'clock pepe ne ahase osre se asori ba bia wo ho kwan nko amen na bomodi na duru fie asen na ebebo mpaye ebo wo ni wabusua eho ban empanifo se yenkai men fellowship nyame adoma on 29th October 3 p.m. munyina mo behia wo asori den mu hasen 29th October 3 p.m. men fellowship munyina mo nhyɛ ne nso ese ye behia mo mpanifo ne papa ewo asori den yi mu yenua be ma bi dia beto yanim se opedan ne ho akyere no opɛ baabi a ɔde ne ti beto opɛ one room enti se obi wo edan one room obetimi e de adom yenua yi a yesre yema announcement yi a ohume na mema na so ate yenua baabi nso opɛ donhwere nwɔtwe ekrata de ye adwuma enti se obi de da hɔ a eno nso so ye pon pepepa ɔmama so nte Yamami Eunice Lawrence ni ordination koso enedai eneduai e wo London mama ene mpanifo se nyina nkoso nkae ne mpaebom na bibia enye kama na omfamra Asomdwie mu enne ne yekohye ne batakari kese nti ye nyina ye nkoso enkae ne mpaebom se bibia ebeye kama District Singing Band Conference eno nso koso yese singing band phone na menkai mo se nyame yadoma efie da eda yanimu ye mo mpani force mu nim dada fie da eda yanimu ya ne Saturday mo beye conference meeting ewo mu Zoom ne so amame atiase se ID number ne bibia mo wo dada enti no eye nkaibo a mede mam Harvest Committee bupani force omo pese omuhia mo members ning na Harvest Committee enne mo pon asori a there be ose next week nyame ya adoma mo pon asori a mo nyina mo behia e wo fidua mu hayi a mo nhye ne nso saa na men's fellowship bupani for mo president nso se ye mo nka ye se enne osumi ba wie pepepa mo nyina mo hia e wo fidua mu hasen me obia enyi ne ho mfrim me ma wo fidua mu nyina mo ntwen after church service ena yekoso ebonka yese singing band enne osum ne ba wie ya yenuanom singing band for mo na mo beka kire na masiesie fidua mu hasen amaye singing band okay me pacho oshes na mama so ate se obi ma o musika na ode ba e wa meje se na ensesa na ope se the purpose of sika no mo se e wo mo nchenti no osra wa o ma oshes fo ni sika no bo modin na huom na ebeje usika okay me pacho announcement am ya say me can accept men's and Asia papa no enye men's nko o se mema nyina mema obema bia wo fidua mu ase ya hu se wo ye bema no nyame ya dom a on the 29th mu hia papa mema nyina obi a nyine hu mfrim bema bia wanya 58 na ekobia wo ye bema enti nyame ya dom a 29th bomodia na se obeba fidua mu ase 3 o'clock ne ma behia papa e wo fia sen your funeral before the funeral announcement yenua ba Patricia Brago owo church choir nyame aye na dom ne nsato bi so wakofie akoware o se yemo asafo manyina amane yese nyame ya dom next week yebeyi na kire nti o sere asafo ma ne titiriu ene church choir for monkai ne mpaebom eda ne duru ho a aye next week no mo metae na chi na
onemo eni ahwisie emom esan se eyasem funeral announcement Yenua Mbema Entafo twin brothers MCA na yenimwom twin brothers Edinya yedema mia twin brothers yengina yenimwom a omo yaf MC baako din de brother Vincent oni ni nuanom nyina yen say omo nua pani baako afiri mu last week na nyame ya dom a omo beko na omo beko ne 1 week ewo SDA asori eye 2 p.m. nyame ya dom 2 p.m. omo koye 1 week omo nua na wafimu no 1 week ewo SDA asori enti osre adofo omo sre adofo ni asori manyina se wo a ekwan ewo wo ho no nyame ya dom a bo moden de be yo madom na ebeja wo okay aseda afore oman trode kat bisane de no oman trode aseda afore ya mame Rose Chinebua ose odi bibisha envelope mu eda ochedi ampon asafo ase eneda iwo empempenso a odi na dri bebre na awrade ayama na ose wontimi mfa awrade asedani ohwe ne mma ene ne nananom awrade edi adom wom na hoban bo ni nsira ni mobro hu a aye kese wo ne so a ebro ne ntiase ne na adwen so na nyina achimpo no eneda yi a ogina ha ye kasai no awrade di mfie baako aka ne mfie hu which means say enne ya mama Rose Chinebua ne birthday osi ontimi mfa awrade asedani enti odi bibi she envelope mu eda awrade ase na saa na seda for ye adofunum bebre ene support ye ebi ne ya mama Nana Ampon sister Vida Dwamena brother David Ashi sister Mabel Omari sister Patience ayen na friend Sita oni ni nuanom ena Nana Ama Adoma Mr. Trefuo sister Rosemary Abuaje sister Victoria any sister Joyce efwa ya mami afore bone so yebefre ya mami yebefre asore pani ohwefo yebefre ohwefo na wabebo mpaye ama ya mami emra osore aba enimo hase me pamucha children service harvest omuka omusika bo mu no maye omadom yaya ade yakasika ni na bomu a omunya 1475.89 cents Mumaya na radi ase no ye na adoi wo hoda amen Yada mo ase nyame onhyira mo yen papa atwerefo se odin kaye ne be soso na aye 1500 se ukofie ne bisa se ahena mofre ne nya ya omunya ahe 1500 yen kase dada nyame onhyira wo yo ya bompaye yada wase nyame tumfo se wode afe baako eka obi mfie ho ana eyinhyira nko a maame ne abusua nyina efo aso awrade eda wase firi mra wode ne ba mofra se bepem sabre awrade wunya ne mu wadom na wahwe ne so a bedu sabre na wamana enya mma enya nna enya nananka nso no mu nyina na wafuna wa ka na se oda wase emra awrade wode afe aka ne mfie ho na yesre nyinkyere yesre apomuden yesre enhyira yesre banbo yesre nkoso afiri wunyame ho ede amano se ne na aka na nim no awrade mananya ahoden nko a paebo ne se ne bre so adwuma na awrade emane eni emane nsidan mo bi mfa ntenam
Emani nua bobe emobi enye ne nsem. Na emom ne awadua no Awurade ma no ennibi. Yesre wadom no mobrohu nso de ama no. Ne nyina mu ma ne hu ne na akakan na wanyanyansa nso koma na ode abɔ ne bra ewo ne wiase akwantu se nipa ntena wiase nche eye den da dakoro Awurade ebefrɛ mu bi na wɔtena sɛ wasiesie ne ho nso de ama wo. Yara wase adɔfo a waye bia mɔmɔ ntumi amani mu ameka na so koma mu de ɔmo ka sɛ Awurade yara wase no yenyina bɔ maka sɛ mona Yehowa se na oye na dɔye wo hoda. Amen. Mama onyame onhyira wo bebre no nto nkwa na mu so. Amen. Yo enua ata ntafo no omaye no Sunday wa Monday no Sunday. Yes, sorry, ejina at presbyterian number 505. Bra Yehowa beji sion wo no mufamu no. Ye to ne edi kan no kwa ye wi ana ya jinshira na ye ko emereko. 505. Ere ayeho wa beji Sion. Ano be yes ya so na ye beto ye na ye ano atojo eni je na ye dibe si nyon fo aje wa pa ni ayedua ne sum no yanto verse 3 ni ayedua ne de dua ne sum no ya de enije betwa verse 3 no stanza 3 ne ayedo wa no so ya de enije bebu ne sumo aba bebre na nkunim bra erehim onyankopon ankasa be ya katua na ne nkwa de won afi no beba wo ho anigye mu won afi no beba amira wukofie pesa wode wo ho eja nyankopon ansa na wakọ kan ye nananom ose de ye ho kwa koja na wo kire se Awurade emmo wo ho ban fa wo ne wabusua nyina no Yesu Kristo moja enne ye na wotwe de di kan. I want you to commit yourself into the hands of God. Commit yourself throughout this week. Ask for God's protection. Fa ho hyenya mensansa na wakọ bompa yansa na wakọ Awurade na wotwe bo me ho ban mene me ma mene mabusua mene me nkrofo boye ho ban ma na wotwe nye nhyira soronko emaye se bibi beba ye sign na mane Awurade ma ne mpare na wotwe mu Awurade me yente wonka na wotwe mu hwensira guyanso na wotwe mu tiwane mu kire yen na wotwe mu nya somdwe soronko anamon bie betuma nya yiye se abebo wafore ntima pono akese mie mayen emie maye Awurade ya bebo wafore ne yakohwe nyankafo nti resrew se Awurade boye ho ban na bie pono maye fa ho hyenya mensa ansa na wakọ ya do ma sha wonsa Awurade ya ba wanim ya de ho abekyerew ya de ho gyaw ya srew se na watwe esum beba yakomu a wunyame a wo ye han ne kanea no ma wo han ne ento esum bia mu kyerɛkyerɛ ya kwan tutu ya na mo mahe ɔtene ne na mo nyame wo na tutu dia tutu ya na mo mahe fia kwa somdwe mu fia konhyira mu fia kwa hoto mu ne anawra ho kyekye ne wrɛ ne woni ani gye ma na ani gye ne aka ne nko ana Awurade ma ne hu sɛ wo ka ne ho ne yesu bie kwa ma na watwe bie kwa ma no ma wasomdwe ntena ma so
Yamfa wanu onyam se emam. Afi mo yanyi nhyira nyame de hyira ne mamfo. Awurade nhyira mo na wonhwe mo so. Awurade ntew na anim ankyira mo na wonno mo. Awurade ma mo no so na wonhwe mo na woma mo na asomdwie wo yen Awurade Yesu Kristo di mu. Amen. Hyira yen hwe yen so wa yem ye kesinti ti wanim kyira yen. She ye kase nunti te wani shiraya oh hai kase ma wani shaye na fa wa sumdwe ma ye ma wo ma ye ma ye kwa amen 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 ye kamfo era lebi ne yam she no ma ye Masawo Shirayenda. Amen. The choir will start from Presbyterian number 499. 499. Yesu Madenkwa Feminine Surura. Child. Singing band, Pamucha Mumboy and Yes, ha. Singing band, Mumboy and Yes, I'm Damwasi.